yɛntɔn ne baabia sɛ wamfa ama wa yɛnkɔfa ne baabia agye sɛ ɔno Awurade ɛna de ma wo nti sɛ ɔda sɔre na ade akye wotumi home ɛkɔba ɛkasa ɛno ne agyapadeɛ a ɛdi kan ɛno ne profession a ɛdi kan ɛno ne position a ɛdi kan ɛno ne anigye a ɛdi kan ɛno ne animonyam a ɛdi kan ɛfiri sɛ deɛ nti ada biara mebɔ asɛm wie so ne sɛ sɛsi a masɔre mentumi nhome a hwan ne Amos wobɛda akɔpirikyi mada asɔre mentumi nhome home afiri me mu kɔ Awurade agye ne home a hwan ne president ɛhe na wokɔgyina akɔdiw president no akɔnya ni hɔ ɛno nti ɛno ne agyapadeɛ kɛseɛ a ɛsombo ɛwɔ wiase Awurade de dom yɛ ɛna anɔpa yi so let us rejoice and bless his holy name for this wonderful day. Yɛn nyinaa yɛmfa animonyam ɛma no ɛwɔ ɛnɛ da yi akwanya ɔde ama yɛ ebiem sɛ yɛntena ase sɛ ate asefo. Yɛmmɔ mpae. Our heavenly Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come. Thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread and forgive us our trespasses. As us forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thy is the kingdom, the power, and the glory forever and ever. Amen. Yeneja uwo soro, udin honte wahini mra. Ni openya wa asasi so sɛ deɛ yɛ uwo soro. Ma yene ni dada aduane. Nefa yena ka kyɛ sɛ de kyɛ no de aka. Papa emfa ye nkonso yom ye firi bɔne mu. Na wo na ahini ni ahoden ni animunyam ɛya wo diada. Amen. Yeda Awurade ase we ye daily bread a yede brew anopa bia daily bread yede brew anopa bia mesra wo se ebri bia wo sabeka sa enkranhye semi afutu semi enkyerɛkyerɛ sende ma onua bi na onua bi so sende ma obi na yengi akra ema Kristo Yesu yema nipa bo nto wonyam yema nipa ntumi mfa bɔne nkyɛ yema nipa animra wɔn ho so yema nipa nya asomdwie sɛ wo pɛsɛ da bia so oba program so live ɛwɔ social media handles and I say previous messages so a ne nyina obetumi akɔ Facebook All Powers TV Ghana obenya ya anopa bia 6 o'clock sharp na ye know abom a share this bread me catch you say anytime biara ye best start say adwumadi you bo modern say we ye osoro aduane ubedi kan di aduane ansa na wakodi honam fam aduane bia eno nti hyɛ so mame we ye osoro aduane Awurade ka kyerɛ oba ne sɛ oba mame nsuo yi bi na mema wo nsuo a onoma nsu kom ne woda we ye aduane a wodi a ekom ne woda honam fam die no ene ye bɛkɔ akogya yɛ nan na ye hwie agu nti Awurade ka kyerɛ Martha sɛ Martha oha ho nneɛma bebree ho ade ye ba akopɛ eno na Mary afa no obi ntumi ngye mfiri ne nsɛm da Awurade asɛm ene agyapade wo wiase esombo a ofa obi ntumi ngye mfiri wo nsɛm ɛna anɔpɛ yɛntoa yakonto ne so sorry yɛda so ɛwɔ the life of Joseph and right now hwɛ Joseph a ɔwɔ prison ɛna yɛwɔ prison in part 2 Joseph ɔwɔ prison part 2 yɛnsɛm no yana enwa efisɛ ɛyɛ anopa devotion breakfast a wofa na ɔde akɔ adwuma nti yana enwa brother Paul say ya yenye ne tenten ebrepɛ mu no yɛbɛyɛ ɛno so different one ɛde ama yɛtiefo nyina yɛnhwɛ prison ɛna yɛduru so yi prison part 2 Joseph ɛwɔ prison ɛno ade ne no kan ɛfa prison ho prison enye bia obi bom pae se Awurade de ne bɛkɔ hɔ anaasɛ na brabo obɛkɔ prison da bi ɛma obi atirimu da krada se obadwen se ɔkɔhwɛ ade hɔ I quite remember my first time I call Sunyan Central Prisons me drew hɔ no me see me terase no so for what preach we ansa me team academity because na ɛyɛ me se ye wura kuro foforo bim na ampa so na ye kuro foforo ampa ye pia bonten na sema
prisoners in the Kansas amoko Ghana ayamo nkaye na ebi mu apropro ebi mu ensha atade na wohwe papa mpanimfo bi so yankura na ohun se total slaves ankasani enkoa paani nti omu se Ghana no omu ye different from yen to omu se sofo moko Ghana ayamo nkaye this Christmas ya youth fellowship bewo Obuasi yeko Obuasi prisons. I'm telling you ema eno mko nyine koye yeko preach wo ho koye omadoye na ema eno mko ye nyina ebra me gusu preach no no mu de suan no musu efi se ebi mko hu mu nuano ma mu hu o mu achi kwan ebi mko hu mu brothers ebi mko hu mu nkra o mu chire o made pen ebi so many peoples na yekoto mu ho na ye arahosem na ya asefem papa inti prison enye bia obi hwehwe se daachi bi obekọ ho da debi eni obi etirim sa ba Abrante Joseph Ekow prisons obi obedu prison bia first udin esesa udin a wodeko esesa ebesha ase afro prisoner udin esesa de tosu biem udru prison pe ye de upia bonten akoye adwuma ye mo atade foforo a wona mo bia hunu se uyi prisoner ye hye atade foforo a obenya de obehwe wo so Joseph ekotena saa bia yi enado do di ho no e de is unknown nanso enra yehu ensem bi wo ho eneso ye se to aso kakra bi na ye de asi me ka cho se bia wa brabo no wadu prison period ye prison period ye bra ye pe enya adwuma biem so biba kristo ma bible so be ya bode foforo ene madada ne nyina etwam afeni ma nyina eye foforo saa pepepe ena udru prison a oniema nyina sesa udin sesa watade sesa waduane sesa onante sesa okasa sesa ona sesa obibia sesa fise okoti bia foforum enti ebra Joseph Ekow prison experience kakra yenya ho ene ye de ya adesua ne yetu ni pafo hwe abrabo mu ho mama me ka asem bia kyerɛw sɛ wo obi ado ani ato Awurade pesoa wabrabo eye different na tu oti Awurade asese otumi ade nyina ye na tere odanase oti situation bia wo wura mu a unya akomapa na nim nipa amani brain wo wiase pa nipa amani brain wo wiase nipa na koma mutie tu no otimi de bone che saa nipa no de uhuna frene mame saa nipa no mani bre ne papa nipa na koma mutie na otimi de bone che nipa bebre ano den kwa o makoma munte o muntimi mfa bone nche ene Ghana preachers aba ya se farasifo ye beka enso yenyo ye chichire ne so bebre de so anipa life is about what you have already done de what me aye atwam nti Yesu Kristo ne Paul de na o mu preaching no enye de obi aka no mu ka bio na ye de o mafam pie na no mu de kasa Paul beka achiro se enye ne brefo no no odi kan aso ahwe Yesu no odi kan aso ahwe saa pepepe Joseph Ekow prison no ensem bi si ho according to Genesis chapter 40 okay 40 no bana edemano can story because of time in it Joseph Ekow prison no na kakra bi ne edem rante mi no so be kan no se omufiri ohena himfi na omaye ohene bone na ohene buofu wo mu nti sa amrante eda so daye we daye nko na we so die nko de no ye nsaheni no ne daye wo so ye no na sekire ne se nansa ebeba ye besa abeyi na free prison na ye de ne position akosha ne nsa biem de otosum ye no daye wo so ye de enka ho ye nhwe se ene difo atrofo abai ye hye enkom papa nko a ye hwaho nipa na nka nye yizi se obeka achi obi sa aka nansa na wawu na nya yizi sa ba Joseph kan ese wo de aka nansa ye be uni akokun ni asen na no ma be so onam ampa 3 days pepepe ena da ye nyina bem na ye be yi wo mo no unim se bram na ante ne be kan da ye no a kire Joseph no Joseph kan se bi na ye me de
ha Joseph suban no de biade a no ye ne se no de animunyam ma Awurade omuka che ne se ubetumi a kire da yase o se enyame na me kire ase Awurade na be kire ase yes the situation na wo mu ni nyina chi na Joseph da so kaye Awurade de animunyam ma no won se aye to da wo peso wo kasa a kire Awurade se Awurade ye aye mistake bia wonye bi da Awurade aye mfom so you don't need say obede Awurade asem popura biem obi tumi dwendwena na wodi di Awurade atem nyina because of situation awum unim di ntia wakosa situation nim but Joseph prison wo when deny Awurade when di Awurade atem ne bu amfo Awurade na okoso kra de animunyam ma Awurade e prison ho on say ukasa dodo ena Awurade ma me we ena Awurade aye mi sei ena me yale ena mako hawe mu ena de wo pese o kire Awurade say ase wo yet ni nia na say osombo atu de sense nka wo de wa pasa de no enye wo nka wo deserve sa de ha sister say e basa na wo ni Awurade Joseph obi wo prison obi ko drew prison odidi Awurade atem ebi kobosom so ne ade but prison nyina no da so de animunyam ma Awurade na Awurade so ka no but verse 14 Genesis chapter 40 verse 14 Joseph ka sem bi wa o se nanso ebro kan branch nda ye ebe ma ye be yi wo mu de ye yi wo 3 days time ye yi wo free prison no na Joseph da so da prison aso kan na se nanso se eya kai me mon kai me na se esimu yi a munya madoye na mummo mi din enkyere Faro na be yimi na o meyimi edan yi mu efiri se wia na wo wia me Hebrew ni asase so na ehanso menya hwe anka esese wode me beto amena yi mu arahosem Mizrim wase Hebrew ye wia no ni nuamo ene ton no ne papa nya we ne maame nya we yakodwa trose wo if you obeti na mu Egypt aso so a onya hwe ene atwa trato no so a de na betu prison to so mesere mo mukwa mo nkai me wate amenya hwe na yasa so wia me nti me ya abofra me ho obo papa me ni obi a na nso na Awurade ka no ho yenhwe emranti nkomsha ene adom Awurade dodom Joseph omunya aso mfaso ema adaya wo chire mu ne bam ampa omukonya omu position biem according to Bible no chese oman kai Joseph ene why you be papa wan kai wo wabua obi a wan kai wo wahwe wo kunu bi a wan kai wo udu obi akwa aburuchira wan kai wo udu obi akosku a wan kai wo wamo bi position bi a wan kai wo ene tie di akire Yesu Kristo baa no de bre ena ye adwuma osankafo se ade bia wone bre a wahye wa asase so wabra bon e bia Awurade ya wo se beboa foforo enya wo na nkrofo beboa Yesu Kristo baa no one boa nipa nipa ne boa no enso ba bia ne wa ye kai no Joseph ye type of Jesus enunti de be mo wanya akoma pa ne se emwa na de boa nipa no e bia nya sa nipa no ne beboa wo back ena na ebra so nyanson senka sa abre ni mu no emrante ne boa Joseph a enka Joseph ebepi ebe na Joseph bekwa ko hwe nachi enka obeyira because nanka won ko Potiphar fie biem ena Faro fie so onya tana bia ho because oni dwuma bia ho ndika obekwa hin enti na nya time a e wo so di nya emmoa no sister di ntia onya nya amboa no se time nya nson nya abotre amrante ko yi for some years later and a Faro be kan die abrante ne kai se obi na ekire me die ase ma me sa benya me position bi mu ye fani say o prison o musa call back no ho and o mko yi no and den come Faro o che die na se wi and ma ne position ye ti say won say na wo high say position bi ananka wo pa wo anya unim di ntero de stop office na ne di wanim no so chen eno anka oba benya sa position no enu nti ena Awurade ema abrante no refi class obekae no enti emwa na nanka wa adwene da so se
ɛno na ɛyɛ best no ɛnyɛ no ne Awurade plans ɛnyɛ no ne Awurade well because na Awurade pɛ ɛna ne lead Joseph alive ɛna no pɛ yi sɛ nka wobɛte saa asɛm no ase wɔ abrabom sɛ Awurade pɛ ɛna ɛnyɛ hɔ ma wo a nka wobɛte aseɛ ka bɛgyae saa meyɛ wei papa wɔ mfimi meyɛ wei sɛ wɔ amoa me meyɛ wei sɛ wɔ amoa me no Awurade nka sɛ kɔyɛ obi papa na ɔmmoa wo Awurade nka sɛ kɔboa wo bi na ɔmmoa wo daabi ɔne wo nkɔɔ saa terms no sɛ boa wo bi ne nipa korɔ so mmoa wo nti waboa wo bi a yiwani firi hɔ wayɛ ama Awurade sɛ yɛ Awurade nhyehyɛm sɛ ɔbɛba back abɛkae wo abɛboa wo a ɔbɛba brɛ ne so a deals with time but brɛ ne so yɛ no nti Psalm 105 no bɛka kyerɛ sɛ 17-18 ɔse wɔde Joseph to afiase ɔde mpɔkyerɛ mmiaa ne nan kɔsii sɛ n'asɛm baa mu no na ɔhene soma ma yɛbɛyie no ɛberɛ a n'asɛm ne baa mu no during his time ɛberɛ a ne berɛ ne duruyɛ no na ne berɛ nya nuru ɛnɛ mama sɛ wotie mi a Awurade nya abotrɛ ma Awurade na wo berɛ ɛbɛso wo berɛ di w'anim wo ba ɛnya nuru hɔ ɛmpere wo ho na mfa nkurɔfoɔ ho yɛ ne nkurɔfoɔ wɔ ho nhyehyɛ mu ɛnsɛe wo nhyira nya ɔtwɛn ma Awurade twɛn Awurade nya abotrɛ nya akoma pa na fa awurɛ ɛhyɛ Awurade mu baabi a wowɔ ne situation na wowɔ mu susu kasa dodo fa yɛ mpaebɔ adom a ɔde ama wo no bɔ ho mpae sɛ Awurade nhyira so na adom no ɛbɛyɛ nhyira ma wiase Joseph adom a ne wo ni mu ɛda yɛ nkyerɛ aseɛ ɛno na nsahyɛ ni nyaa so mfasoɔ Pharaoh nyaa so mfasoɔ enti ka kyerɛ Awurade sɛ Lord bless the gift in me and make it blessings to the whole world ɛno na abɔfra ketewa no yɛɛyɛ no ɔde pan no wɔne maa Yesu na Yesu hyira so no bubu ne yɛ nhyira ma wiase nyinaa ɛno nti na ka kyerɛ Awurade sɛ Lord I give my life to you bless it and make it blessings to the whole world I give my time to you bless it and make it blessings to the whole world I give my money to you bless it and make it blessings to the whole world I give my mind to you bless it and make it blessings to the whole world I give my marriage to you bless it and make it blessings to the whole world and let me nim sɛ so ɔbɔ saa mpaeɛ a Awurade bɛma no asiw yie na adom ɛwɔ mu no enipa bɛnya so mfa so anɔpa yi ɛnsiw yie sɛdeɛ ɛsi wo kra yie dwene saa asɛm mfa kɔ adwuma na fa bra anɔpa da sɛ na yɛbɛsa atoa so na yɛde Joseph abrabɔ no baabi a yɛduru no atoa wo so Awurade nhyira wo na ɔnyɛ ɔkɛseɛ ɛwɔ Yesu Kristo din mu amen